Yamuache mu akwa Badom TV Badwam so. Ene ebina no pen samwase na braso sa utibie sa Adom TV kase. Ensema eba no doso. Ne etoja mu bi ya wobetini. Weja bawe NDC supporters se yisi declare one more candidate no winner. Abra yisi akere MPP ni na edi nkonimu no. Yede no ene nsema foforo bi ya eno efa de mampani ayato aba ayi no kire ura baba na etu no fo so won hwe no wani Ghana fo hwamo no yede bro Adom TV Badwam kase wadaro ma show live e Facebook/Adom TV extra so go TV a search channel 119 DSTV 280 uko YouTube onso a o search Adom TV tube a ye wo hokwadomonline.com nsem we ni bebre nso ya tro e de agu ho medin e de afia amankwa tamaklo afia ni de mientie se de nsem ni kiremu ankasa etie Etitafo man this amanyoko wo wejaba we na enkran mantami mo isi atena ye omo aboawura ho se isi nhwe na won declare one more parliamentary candidate no winner e wo parliamentary election e koso na no day Adom TV kase etwaso. I worked out at a point because there are issues with some of the pink sheets. We have pink sheets that has no designation. You don't have any polling station assigned to it. You don't know the presiding officer that signed that pink sheet. No name of any presiding officer. And at the collation, we are supposed to agree on all these things before collation starts. And Madam Abigail, knowing very well what he has connived with the MPP and they are about to do, walked out of the collation room and told us the NDCs that if we agreed on something, we should come back. The commissioners, and they are awaiting response. If this is the feedback she has, what stopped them from coming to tell us? And for hours, we were trying to call her on phone to tell us this. It doesn't show respect to us. This is the mandate of the people. We went into an election. The election is a sacrosanct activity. It is not an everyday activity. That is why the EC, against all odds, will be resourced to the extent that they should make no mistake. Eno echi no ye ne supporters bi a wono mo eka opanyin ho ebae enso so ene omu di nkomo e kire wona kosem ene di ntia wono mo edi djuma wono mo edi wa hayi pink sheet na kire omo nankasa na ka kire say ene electoral commission ka kire say this year election you win from the police station. Yeah. If you win from the police station e di enti na kire say you win from the police station pink sheet na ye de kasa this year quality all the pink sheets na ye hu say honorable Odati enya 35,000 na sir Jerry enya 30 a eye kanana ni inoma bi o ma ye okukwem a ebe frustrate constituency ni some of the police agents na later on ombe dani omo ho aba na ye be ka kire omo say figures no yen recalling ni bio ni ye be ka kire say Jerry na wini eye wa obeti ase ena Thursday ena Friday ye wa ba Friday na ansa na ye be free anom no isi mpemfo no di to ye nim say oh yen throw petition na Monday omo an omo kan omo si Monday na embeji reply enti ye tro petition no Monday ye wo ha ne omo fa reply ni mbre ye nkeke reply ni nti na ye wo ha o me me din sem ye chide madom kase me din de selasi amo Speaker Ora Urban Babin na wode to mampani ayato abayi no John Dramani Mahama nim say won hwe na ne boshen sama hodo a wo kan bra no wo bonto no ye na me no so nti Ghana fo ato bum amano no onhwe no wani wo hwamo. To some of you, honorable members, this meeting may be the last moment of service within the corridors of Parliament, but certainly not the end of your political service or end of life. You never know what life holds in store for you. I encourage you to soldier on. Who knows? You may be, in the near future, you may join the group of members of Parliament referred to in this house as we shall return. Wode ne nsem to dwawie no dom ketwa no opinion no ene di enim atoba forcing enso ebo ndisi amanyoko no abaso pa. Mr. Speaker, the lesson is that what happened to the MPP and the outgoing government is that the political class cannot and should not take the people of Ghana for granted. This calls for introspection on the part of the political class. It is also a call for deep soul searching on the part of those in leadership who ought to have been heard when government engages in acts of impunity, lawlessness, and destruction.
Dom kɛseɛ no onipa ɔno ɛna da wɔn ano Alexander Afenyomakin enso Emma Mrashibijafo Akwaba na ɔsan so ɛkasa fa ɛtoɔ ho ɛne kwan a wɔn bɛfa so a wɔn bɛtu so anamo. On the 7th of December, this mandate was rightfully exercised by the people of Ghana. They did so peacefully, without fear. They have elected a president and members of parliament. It is without doubt that our friends in the NDC have emerged victorious. And I take this opportunity to congratulate the leader of the minority side and his team for such an unprecedented feat. Mampeni ayato obeyi no John Dramani Mahama nene wasaka sisudua senyame ya na dom na yedinisi abenwa no so January bosome no deto sonson wo mfiempino ene aduonu num na obehwe na wode esi ho edabia ebeye abompa ya da awurade ase mia wode ya bedru so man Adom TV kase etwaso. I expect that the clergy will play a key role in this whole National Thanksgiving service. We don't intend that it should be government, determining how it should happen. We think that you should control it, and government will give whatever support, to make it happen that we need to do. And we expect that National Day of Prayer and Thanksgiving will be observed across the whole country, at the national level and in all the regions, so that we give God the due place in the governance of our nation. We yen or the other said a PSC man, sorry, a woman, Munina say, what 2 and where you were a general Amasum, Driafan and Toma Pefra, and Anwa Batua, a course with him. Let me thank you, our Christian fathers, for this visit. I appreciate it very much. As early as last week, I got the message that the GPCC would want to call on Monday, and I readily said, of course, it's in order. I want to thank you for your intercession, your prayers, that have guided Ghana through a successful elections. We don't take it for granted that Ghana continues to remain the most peaceful and safe country in this sub-region. It is because of the constant intercession that we make to God to continue to preserve and protect our country. And you play a very key role in that. And that's why we must, in all things, give thanks. Yesterday, I had the first opportunity to go back to church, and we had a wonderful Thanksgiving service. Yato Adom TV Badwam kase no so wato emantamu ababeto edwa se korela yade no guso mani muso ho pa nipa dunum na me no so ato wanana no mo ensie do ne chichu second takrade efia kwesiminti mensin no emu Deputy Regional Director in charge of Public Health, Dr. Gifty Amugi, and any Adom Kasiye Edin Kowe. Deputy Regional Director, our known and in charge, Emma Public Health, Dr. Gifty Amugi, and Adom FM, Jasun Sem Etchin Commonody to just say, a nipa 1,000 and ACC, one a report to a decor facilities outdoor, as halfway. Ebimu enya diarrhea and ebimu so efe emu 90 and a woman adia to just say woman enya cholera yari ebi. Every bias early December ebano. Sanso man humor so pa ayekase no na yeguso a yede kun as at the end of enrano not just the one more or more report yenka so mu nyina wo cholera na emo no more report with symptoms to say oja ne nine bebre diarrhea no manase or fi bebre no that is the cases of more report sa keke ansa ya hwem no na omobo 1000 enti yaye yehwehwemu no nso bia na nea ye collab a confirm amaye no so far no aye kasa ne no 90 no ye dia collab and I confirm sample cholera yare no sure na se yensia no tempa no krenye onkwa na aye 50-50 enti ya hwere nipa 15. Ghana National Education Campaign Coalition na ne wonu mo afia finhia mudie no wonu mo hia na afiwe mu nhia mudie no botaye ne ba akopɛ sɛ wo haw bi ekoso ewo enwumasuamu no
wɔn ɛba besesɛm wɔn yɛ nhyehyɛ ne nneɛma ahodoɔ yɛbɛtumi aboa ma enwuma sua akɔso adi hin ɛwɔ man emu ɛyɛ no ni nyinaa ne sɛ ɛmɔfra wɔ Ghana nyinaa betumi akɔ school na school no ɔmo kɔ ne so ayɛ school papa ɔmo betumi enya ɛho mfasoɔ nti afei no yɛhwɛ ade baako a yɛn ɔman Ghana no asɛ yɛn tadan ɛnhwɛ na yɛ inclusive education and gender issues no sɛbi abɔfra bi a ɔwɔ special needs anaasɛ bibisa na sɛ yɛnhyɛ da yɛ ne nkɔ ɔmo ho aban ɛyɛ bi ɔma yɛ adeɛ paa na emom no still na dodoɔ na ɛna ɛwɔ sɛ yɛyɛ titiriw ne project baako a yɛyɛ yɛhwɛ mmɔfra a ɔmani ɛha ɔma ɔmo ntumi ɛnkɔ school no ama yɛhu sɛ mmɔfra bebree wɔ hɔ ɛwɔ sɛ yɛma yɛ ne kɔ yɛ ho GNEC National Chairman Joseph Achuhomazi ɛkyerɛ deɛ nti ɛho hia sɛ ɔbɛnya mpanyinfo a ɔbɛtumi aboa ama nsesaeɛ aba. Sɛ ɛyɛ books a ɛsɛ ne mpanyinfo no kasa sɛ mmɔfra no hia books. Sɛ yɛ nkonnwa a ɛsɛ ne mpanyinfo no kasa sɛ mmɔfra no hia nkonnwa. Sɛ yɛ classroom a ɛsɛ ne mpanyinfo no kasa sɛ mmɔfra no hia classroom. Ɛsɛ adekyerɛ a teacherfo no ɛsɛ ne wɔn kasa. So wɔn kyerɛ ma no yie nti sɛ yɛne wɔn kasa mpanyinfo saa kasa ɛde nsakra bɛba mmɔfra no abrabɔ mu na mmɔfra no tumi asua deɛ yie na wɔmatumi anyia bɛyɛ mpanyimpa ma aboa ɔman no nti yɛn asɛdeɛ sɛ yɛbɛyɛ saa adwuma no nti na yɛpɛ sɛ yɛnka defo no a ɛwɔ kue mu no yɛhyɛ wɔn koran na yɛhyɛ wɔn kena na wɔmatumi yɛ dwuma no yie na yɛntumi bɔdɔ no yie na yɛmfa boa Ghana fo mmɔfra no a ɔmokɔ school no sɛ na bɛma tumi asua de yie sɛ ɔmonyi a ɔmanyi ayɛ mpanyimpa aboa ɔman Ghana ma yɛntoa so na wode ba nkran ɛyɛ avɛnɔ bia wɔn mo ɛtɔn nyɛmoa no a ɛnɛ yi wɔn mo ɛsu adwuma no ayɛ bɔkɔɔ dodo nkɔ so sɛdeɛ nka wɔn mo ɛhwehwɛ no na Adom kaseɛ kɔ hɔ ɛne wɔn di nkɔmmɔ yi sɛ adwa bɛtumi maybe a ponchi say metumi adia 1,000 titinu so titinu ukita 400 a 500 beto bi ni atoto ama ho kama 20 Ghana se ukita 1,500 ti say we say we the original uni 1,000 ya wonya we so nya ponchi kese bia se ya ponchi so wa wo original ba ku 35 million the first 3,000 one 3,000 35 4,000 a ponchi a join 50 million 45 60 million 70 million a join kesi person to ko chair size a surprise we done ponchi business e form kakra afi bia e beto ababia no ya na market no to me ba form kakra but e bompa say e ko enim no e be as at now there omo started say better because do no as the check obi on mo so ni baby a odi beto nti say edit to say yamba say 25th obetuma beto no be say 24th no da ko check no be so di check no ebi on mo ka obetuma ama yakunu ha no me da ama no Bidin Ede Prince Owusu Esiedo Adom News Accra Central so yebopini hɔ kɔhwɛ sɛdeɛ ntaadeɛ nom ne aneɛma no nso esi kɔfa ɔmafa kwan foforɔ so sɛbɛyɛ a abatan mu betumi abɔru abɛtɔ nneɛma akɔma wɔn ma ne wɔn a ho Adom kaseɛ ɛdeba Fiaso biom enkola bedi bronya na afi yɛhwɛ sɛ ade tɔn no strategy bɛn na model tɔn sɛ de bɛyɛ a wofuo bia betumi atɔ atade ana sɛ mpaboa ama ne ba this year the selection nti enye gidigidi sa nti bo na yetoye no say de menya me price ameje ko yenim se next year sa ban na oba no betete nema so betumo nti yempese e be gain any loss bi nti yatete nema ne so frankly speaking the other be e beje so far as yam mo kade the other be e beje ti obi amra ye beje me pamacho obi a de ahye next week mumra ntem mo ba ntem a na moto ne ntana mo traffic ne nasefo na mwa enti me se wo fie na wonya wadwe so beto ntare abrakuro mu ntembra ase ha de enema ye do kakra enti ye hwe se bia this week afi na yesim se ha no ebe pekia na de ton fo afi bia na afi ase ne ye chen afi na sa na afi zete eno de dada no every year bia you can say
oh this year there last year you change this year they be as nti wo ha ne den nyama na wo ton we na hihye be na wo di gu kwan mu se de be obi wura ha no mu ani sika se de tie bia no obi na bibia to ansa na we fi ha ko ye ton emema niema wo jeans trousers shorts joggers shirts lacoste bibia singlet bibia mema hu bibia e wa ha sei e na ye wo de ne boy din e na ye wo de bo ne wo fom nti obi a obeba ha bia wo ba de usika ebesun bia obenya sɛdeɛ shop wura no de atodwa no wɔn mo deɛ wai wadwene sɛ wɔpɛ sɛ obi anya bibi to nti no wɔn no matete nneɛma no ɛno nti obi amra na wɔmɛtɔ bi mfa nhyɛ ne ba bro nyɛ sɛ de bɛyɛ nkɔla no nyinaa ani bɛgye meden de abena abrafi agyeman Aminya no so na Adom TV Badwam kase na ha ne de sia seda na ye odia emre ne adaje a ode ma yenti wada wo ma twen yem biem na yemra mfa de bon krata no ne online de no nto so ye nche kra medin de afia amankwa tamaklo